Na me pacho we a stranger in Jerusalem ana. Say we a stranger in Jerusalem wa na wunnim say Ghana ha the oye sciatica originator, sciatica pace setter, sciatica commandant, sciatica researcher. And your friend 21st clinic and any yampa we a stranger in Jerusalem. I'm not surprised. If you say obi any wo beka kire me say e ba sciatica de wa bi wo mu a wasayare na wotimi nim emu alpha and omega a obeyi 21st clinic afrim 21st clinic any majuma eti se wo bimpo pesa sciatica yare no te ase sciatica yare no wo hunu mu a wo call 21st clinic sciatica yare no mame nti o mu fi se bia watedi no edi na ye wo de na enso yare na nya de sciatica edi no sciatica yare no ne di no ede ba yare no eye wo a enye de te ase sa sciatica wotia na anu mame bi se sciatica no akosi agobo age ka ho asem no me pese me de to me ba me pese me de me ba to if se din na de na me se mame sciatica na din na de o ba yare no enye de yare no eye yare bone yare eye wo a na mo aye mobo yare eye wo a na ma wo pa chia yare eye wo wontimi ntina wo to so yare eye wo a wonante kakra bia na wa chia yare eye wo a wontimi ni wukunu na wontimi ni wo yire enna yare eye wo a wonam wo na wo so usisi yare eye wo de bia na wo to ase tutu yare eye wo de bia na wo siremu tutu yare eye wo na wo nantu ebre yare eye wo na wo nanti na wajine hu baabi enye sa yare wenye yare ye de to ye badin edin na de ba yare na nya de edin no ede nanso yare na nya de ye fra ne sciatica na Ghana ha wo mo ye expert Ghana ha wo mo ma binwom Ghana ha wo mo ma ye mu research na wo mo ni mu nuro a enuro na bi ni mountain so just 21st clinic no eye 21st clinic sciatica nuro no wo kwa abonte na wonya bi wona mo nkwanche no obi ka kire wo se edro weje na ye de sciatica wo boa bra 21st clinic na doctor fo wo mo ntena se na ye nhyew na ye nya research mfa woni ehu wodie no ebi a wodie no hu wonti na efa wo sisi achi na efa wo to ase na efa mu no ebesi wo na se eya afa yi no to so mame 21st no so ati se fa 21st no to so mame fa sciatica originator no fa to so mame na minim ni ameka sa yare na free sisi achi fa wo to ase na afa wusem na afa wonantu na abesi wo na ase na ekawo na echu na eye wo je amo eye mobo ama sese woda wontimi na wachi ama abrantie wadane akokora ababaawa wadane abrewa sese eka wo nkokora na nka wukuta poma bra 21st clinic ne yensa wo yare ayare sapapa eye 21st clinic adwuma no wo munnimu ye betimi aye wo massage bi wo nipadua bebɔ ne nsam wo ma massage bi a 21st clinic be ye wo no ye wo bebɔ wo nsam aka se motimi aye massage ama nerves no tissues no a efa me sisi achi fa me to ase fa me siremu no ebesi ase no emu atene emu nomme ne timu aye ne de adentia eye 21st clinic it is a wutie me ene edai e wo SOMPA 106.5 FM akra na bia wo ho na wote se wo to ase ye wo ya wotena se kakra bia na emu ka wo de wotimi se enti bi etwon wo na se etwon wo sirem ene wona nto me pa cho sa yare no ene e fa ne sciatica na Ghana ha wo mo nimu no mo te ase no mo ye ne ye sa na yare wo mo ye commandant eye pace setter wo mo ye researcher eye 21st clinic na 21st clinic na eye yare sabia eti enye sciatica nkoa ene wo mo sa yare bi wo mo ye hu adwuma ne mom sciatica no ene wo mo de agidin ye bie ye nkrabata bebre se de be ya ye betimi asom SOMPA 21st clinic ya tre ye ntaba mu ya tre te se akokɔ bate obuto no kosia so akokɔ batan a obutu ne kosia so ye pese ye ben wo etinya afa na bia se bia wo tema wo se jisa me bankran da bi ana me wo kaso a jisa me bankran me wo komasi a jisa me kosunya ne da bi ya bia ni nyina bi eti se wo nkran a se Tanton Hill runabout e hone ye wo se wo fi Achimota Mall e na eba a se wo frosro akɔ Tanton Hill no wo nsani fa so hono a e ho na 21st clinic wo se wo fi Amasaman na eba na wo du Tanton Hill runabout no so a e wo won sabonkum so ana mo nso so a mo watema no ye wo Roman Catholic asafo no anase Roman asafo na chi ho kansoafo obom market obom kwan so new market ni ye tuam ana mo Kumase ehwa overseas SOMPA FM ye headquarters no
no a ɛyɛ sompa kumase 93.1 no ɛdan na ɛwɔ mu no saa dan no a ɛna 21st clinic nso ɛwɔ mo a mo wɔ sunyane yɛne regional hospital first gate edi nhwɛ ne mu ɛna techiman GN bank dandada no yɛ kuram ɛna nkranza yɛ ben children's park mo nso a mo wɔ takwa yɛne roman stores ne di nhwɛ ne mu takoradifo afie kuma number 9 taxi station ɛno nso yɛ gyinam brekum gonso oboase eti ɛbɛyɛ simple ama wo ɛno nso wobɛfrɛ 0540 311311 0540 311311 tiebiem number no sa ɛraimo coordinate synchronize align kama 0540 311311 yankwa 0540 311311 simple 0540 311311 21st clinic fa wo yare ne bra fa wo stroke ne bra fa diabetes no ebra wo fa ba bia adwodwo no wo de fa bra malaria na ache wo ne diabetes no ene hypertension no wo de fa bra na yensa wo yare na eba sciatica dia ye ne wo enuomu kwabrane enuomu otumfo ayetimi edesa 21st clinic ye bom abaso mo ne atuma ye salute mo enano pai doctors ne nurses ya mo tiatese na mo sori no pa ba adwuma na mo massage nkrofo eye niam wo 21st clinic no ye salute ya boma baso ewa adwuma pa 21st clinic sciatica originator sciatica pacesetter sciatica commandant sciatica researcher ya bamoba ya wo system ni mu ache